Arsema mama munyina ha ade ache ba ko be ade ache de tira che nura je di kai fast na mo twedi apokwa be to so bo so be to so bo awia oba hu ba ham oba anum ba anum waduma bo ekatre ba da bodwem ne mo je di mo frisane a okokruko nyankopon adom ala kwanti na eda so etiase ade ache kesi media na ohwe ebia ene ne di kai na ohwe ene di ne hoblase kwan so na won ti dwumade ya ase kire nyina ne se ye dwuma dia di ne kesi media no ne ti ne nan ne kofa bai ne nyina so ne fapem ya potoka sablo ni fan foundation nyina ne se teti obi ka ana teti suso ewo bi kire na enena ebia wo hwe ye na wonti ase esero se wadawroma asem bi kire wadwene na wonti ne ma bi ase me number na twa bu screen na nim no be so be frɛ bi na question bi a asem bisa bi a be bisa bi a no me yi wa no ebia waso da ebi wonti ase abakosem amamre amane sunsumsem wonti ase a me number na twa bu screen na nim be frɛ no obisa me obi kura ase amamre ne amane ase kyerese e de ne frɛ na amamre e de ne frɛ na amane na wo hwɛ kesi media san kyerɛ wo nyina benya wokɔ page ni mu a wobenya video bia wo pe bia asem bi kyerɛ wadwene fa sunsumsem abakosem ne amamre ne amane a na wonti ase wo de bokasi media no na wawuram video abakosem wom amamre wom sunsumsem wom anwensem history enema abakosem bia wonti ase ene ade bia kyerɛ wadwene fa sunsumsem bia no o passe bisa obenya no kasi media entimi nua bo nua amane na wo nua mo nua amane sa wo petetesem abakosem amamre ne amane a wonya ne bia ase kasi media ena obenya no na me a me di dwuma de ni bremu ano me di ne nana oya de kese kronkron tano konfo kuma se tafo pankro no eho na kronkron tano headquarters ne fapem ne nyina ewo etise bia o pese ohuni ba bia ewo a kuma se tafo pankro no eho ne di adwuma video no ada ho ma kese media no o wa asem bi ka o wa asem bisa o wa bakosem o wa nwensem o wa asem bi bisa studio ye nyiska obetu abaha no abeka wasem se wonti se biase na wanu ye bia oba oya de kese metia oso betrase wo de question biase bisa pie kotwe problem ai bisa meyiwa no maduma chede no me maduma chede no ena me de kire wi se wo so de ayira no akohwe me ma me hunyi wani bire e ma me hunyi otai efri se obia ne nkrabia obia ne sheble obia ne na ade odi firi ba asasi so onyankopon onhiraw kesi media na samle ya yegusoa ya behase ne amam kufu ile bisasa be niam akofom na enso adaje nti sabia musabia nyaado a etrente ya yenso akotudweche na chese ye wodwumadie di mamunti se obi da wono owu ensa bi da obi so a menti metra studio sam be mama bakosam ne amamre ne amane ewom se afutu sam ehia na mom empanifo se ye ne ehia ansa na ye ne fata medase na enano na obi di video bi asende me na omo bi sam se na video e di asende we akonfo kire o madwen ehemfo ka o madwen sebe enkrofo hunu bia e kire o madwen na yeserew ye pese sa asembisa ye dia brewe uyi ya no na ababa mu enye bibia se ye na domahene de nsem bia betudwa ena agent ha wo social media den na domahene de betu wo se eye yewura opemso asante mewura dudu obribie ano bisachi oduma nkuma obo ade obo no soronko ewo ahene mu hene enyina mu no ya wadanso no domahene be kan se bi afa ho na video ni nie na sabia musabia nyaado sabe kaflache ewiase osoro yonko otaw na sana asembisa na depend video no sede me okaye wo se ebise domahene aso obekan no wanka ne yie ebise se na asem okaye no wanka ne bone so ebise na asem okaye no ne kwai no ano no na mpo domahene wasakra asa wasakra ba kakra na ne ba no ho so abo wo sesabe odi nsem hu enti afa ne ni ba no ho so enkrofo bebre di adwenkyere wei mesemasu na ansa na no mia binua ba adam akonfo ewo nkokọ abipotua ni nua ba ma efirim tie nura sei na me siripe ewo nkokọ
emna na gina mo nkoko afeni ma bedru fi nana adama konfo maame me ma kafla wate me ma hyeden me ma kafla me ma hyeden eno akonfo so bai pa no pay ya me bai na nkrofo enya asem ketwa omo de funu na eba dwaben omo de funu na eba od dwaben wate hona omunchifre no ma ba besie entinde na omo ye wufu so dia ma na so da woko na de ba ko a obi aka ya me dewo be me ya wufiri mu ne se be me opon na so de woko nyina no wonfa konfo ni agro obuade owodo otema bese konfo ti ni so sa eno ofle me na no wosi me ye na mse da bi obi anko da no da atacheka na ntel na account entina na ti eno ase mi ko siri pe nkoko ekobo ni chidom afena mabedru ti adama konfo ya wo nkoko abipotia nana echiawo me ma oshedin ko akoma to yem na sabia mu sebe nya ado a be so metawachi painting etesekoro nyame emu awate na yi awo ye no so enye krabehwe akonfo ne ba pa fi se adama konfo yi obuade owodo oye konfo panyi odoni pa bia okodwa boso so just one mfre no nana abipotia ye won kokko me chia opi na enkrofo ya to aso no asema ebeto wa ne se nana do ma hene se eye entokwa esi ewosirem eye kusasi ni mamprisi ntokwa yi se otumfo timi esi asem no a obama nantwe mienu obama nantwe mienu ena amanfo bi kokko apai se welia asema de ko de sebe asante ni wonye furani ni wakana ntwe so ena wako wonye ena wako ban ntwe ebe to say ai nese ba kan no se entokwa da ho no ha adwene pa asante ni timi siesia na wo se enye se ota asante hene na sebe mu sebe nya do sebe ka flache kakum yegin kokuo num wie yegin konfo num momienko na momienko tie na nadom ahene na no asema wade betu ntwa no na oya de ekase ma no asema obi epe madwenkyere no sebe mu sebe nya ado mesuma de bache de nya mede ma no enkyerkyere de de me de adwenkyere de mawa obi ani ho obi ani size nyame na meka ho na mode amame na yanko hwe tie de dom ahene ede betu ntwa boko ba du echi kura a be kwatras ye na me kan wani ye mu bi be bi se otumfo do ma ni on bana se otumfo ti siesie boko asema e ba ko je ni ndie ni be ku en di ba me kan de account for me say e asema da wa je otu siesie e de den asubia ide apaka se be asasu dwim e be de menemse wakotie ne kakom yegin kokwenu wie yegin konfonum sade okan no ose bia na obi tie nu ante ne wose domanto entokwa ewo esremu a eye yenuanum kusasi eni mamprisin entokwa dawa amansem bebre ekoso ewo mamprisin kusasi ntemu no ewo sremu no ha na adawa ache sante ni tibi siesia oso obesiesie no tibi siesia obema na ntwe mi no ebese enye ne kwai no na oya de kese mezo so ena baba bem sabia mu sebenya do enkyerkyere ne madwenkyere a me de mamu yi enkwa wieye no obia tibi nkahwe me madwene nyankopon de ma me ene misuni me ba enkyerkyere ne asembisa efa nimdie mu asem de sabia mu sebenya do ya de kese de mo amani tua enso so sabi osro yonko a wotaw oboa ena me de ma wi de di kai obebi sase na nadom ahene wone otumfo ntem te sei why point de tosum yenu oya de kese na bibi se bisamu de tosum yenu dom ahene no otumfo ntem a bibi sase ete sei no de tosum yenu no ekwaya ofa so kan asasem no eye kwampa na enye kwampa de tosum yensa se ye ka amamre ni amane se ohene pon bi aye ade bi a esombo a
ne ye bona baso a eye nantwie ene de bona baso ana asem bi se toso bi ensa no de etoso nan no ebra ye na nadom ahene ede sa asem betu dwa se yewura etimi ka asem ye odi nantwie bi ma no eye eblepam wo sese oka sa asem no ana nye blepam enan no de etoso enum asem a oka ye no ni tirimu asem no a ode kan ye no etira nya bo frɛ so ni apam ehunu asem ye ni tirimu adwene no ohwa papa ewo tu fo ana enye papa asem bisa ni gina ni enti mi nua sa ensem bisa be se num a me dia ma wei trasidin asem bisa me dia bele wei trase edin na wa jiri wali ji na bu akaka wutirim wa menya answer no say papa say nye papa wo bi di video bi ba say ye nua konfo bi so abekasa say asema na kom doma hene kan ye no wa nka ne bone so say papa say nye papa eno de sabe etire nye bo friend ya dai ya pa mu asem o na ma asem bi say me bi say nyina num no trase din say questions am dia ma wi papa enye papa bi ya no na me baba asem ni nyina tofa na na do ba hina asem a obeka aye no ebre wode beka asa asem enye papa de tosu mienu nantwi a woso de bebre asantima awura no enye papa de toso miensa nana doma ahene ene otumfo ntem ekwaya ofaso eka otumfo asem bia no asema sebe eye tai ena oka ya enye papa de toso enai asem a nana doma ahene ebeka ye no ni tirimu adwene a ode beka asem no me dwene hu se ni tibu nyina che se de ayi abudu ni ayi warsai se de kusase ni mamprusi kafla kusase ni mamprusi ntokwa no ese abudu akire no osre santehini woni tirim woni se santehini ntimi nka nanso ewiase obiara ni ti obiara ni shebre obiara ni nkrabia media bi wogidie wonyankopon ne nanamu ni sikadwamu se otumfo betuma kansa bana me na wie pe sabe abudu ni andani asem ba ya na den empo ohinu kura akotoi ma sabe eduru kafla sabe prediasa yati ya kura se ohinu kura no eduru ebinaniti ekura sabe eniso ensu yewura asantema ewura etimi hwa ma asem to ye dei etwa ya waye bipen na sabe mu sabe nya adoa yase di onimu to so ene di gina tro no ano na asema mi be say minua yem nyina yem fanto fom ne emra fom wa hene te se sante hene yem fana sem kranto nchen o man hene asante hene wo man hene e de wo ho e ko wa enti yem fa se aman hene ne ablempon yi bimpo no se asema te se ne se oka amana wie peye ama Ghana man nyina eye amamra ni amane ase de nantwie ena komo hene no ana bibia oregene ho nyesa sabia musabia nya adoa nana do ma hene me taano ana sabia musabia nya adoa sabe kafrache me mpenasem enti me be kansem bi wo ho e de atia hwe empanimfo se asem bia ka awade bre na ose aboa na se ohun ase akira a yenye ohwe ose ewase enchirechiremu ene wom muntie ne yo kwasia bi eye papa kwasia ase bi so nya papa edon ne bre na ode kan asem na me kiro no menka kwasia bi ye papa kwasia bi nya papa ro obi adene mu ye kresene onti ase na me nkyira we yemfa ne se
mene engineer di agoro ana me nua me ne wu di agoro ena yesere ena kasbaka kasa bi na esere biso wo de wanjimi o wo ye kwasia pa tie ni o esense mene wo sere na ye che sidie no ye che sidie na mene wo sere no esense me no ye sere a ye che sidie no na sidie na mene wo che no na ye nyina ye ni age no kwasia ne aboa na me sei wo no wa amfa ni serious obu amfume wa anye hwe wa anya bia bi ha adwene bia obu amfume empo me saka se wajimi ana wase ana me sei kwasia no enam se me na umie no ye hye sedie no na ye nyina ye ni age a ye siri nti no me saka se wajimi ana wase no kra na wo ye kwasia no asaye twetwetwetwe ye siri wa kwasia se jimi sie no ti me ma kwasia se a yesi a eye papa ena ma kire wo kwasia se a enye papa no bibia woni bre edon ne bre a ode be kan asem no me no wanya ntokwa kataka sa ba me no ntem miswan chim wo ya kwasia wati esense kataka sa ba me no ntem no muntie o na agufu aba no me se kwasia wo ne bebre obetumi kura twetwede obetu atwese kai obetu afa baabi ebetu akofanse bebre bi aba kwasia se ba ko wo se baabi de eye ni je nko a wo se baabi eye ntokwa obi asi obi kwasia obi aka chese wo nipa na sanye agimi obi adidi obi atem wo twese kai wo to ne nsa chim nipa na ebukwa na fie mo nsanfo kunu dada ni epe dada bros ba ko to ye kwasiase wajimi wasai me wahu kwasiase ba ko de eyese de kwasiase kuro ya o aye ntokwa aye owuo aye matwe aye sekantwe wahu na edon ne bra odasani ni beka asembi no etire bibi asante wo kasa bi so ye fe no ojam sedie muntie ne ye o asante wo kasa bi ye fe no ojam sedie no owu na nso wo kawo vinia ade ne wani na hu no sei we de kafla wani na woni ye no woni ma so wo kan tim nyame na tuaka ede so hu me no nenu ade ayo kafla ete sebia musebe nyaado bayifo de spiritual aba physical bayifo susumfi no okuta no a ono ana ne ba ana ne busuani ana ne hu nipa bi wato entoyade de aba no the show spiritual no ade achia no pa no ono ese dodoro ye ade aye wedie nyankopon o ma nipa no ho ntoro ye nyame no ho ntoro ne e beda wase wo brewu wano ase na hunhum wa ede wato ya de na ma wo na physical no ase woni no ho na ohoahoa na okrokro na oka asembi etu adwene na wo oye niam bia wo hu se sebia mu sebia nya ado a owu se ojam na so owu no ede na wo keka wo enti yeye nana do na hene asem obeka ye no kwa nyankopon ni ebre ne ta ma ode beka asem we no fi se wode wani asi asantema awura so akasa di dia tematwetwa mpoa ewi akire kwa de beto omukra de golden stone no kra no confront me nkom mesika dwa mfiri wi mu ma wa o nsansem we nyina be kan e ma de koma ni brain be kasai woni tua na confront me mfiri en mesika dwa mfiri wi mu ma na confront betimi akomande ama yatima kokon ama yadi nkunima ma na yeyie abla na wa woni tua se ena wotai ne bre ya woni bre sikadwa woni bre asanteman ne santehidinti no obeka nsem wei agua paso se obi ntimi nkom sikadwa manti sikadwa no enya no krese obi ne koma ne baaye enso sebia mu sebenya ado a yenuanom ebroman a nana doma hene eyusu mu ayam se budoza yedi mu tutu nua ne yi kwa ne bia budoza ne mfa so bia mu a ode mu ye bibi no doma hene onye ebruni oya santini doma hene ye kabuna onka ho ye kaburu katachimaya
domahene on kaho enso oyusu ebunumai no e de yesede odi penim mo kura de ba akopɛ timi nua ebunufo me semo papa no mbunufo mpenimfo ene mranti amaba mo mo ni na wo ena no you to be asori so hu sampa domahene de omo eye bibia mfata bruni pa so fitachiman bebo ne ntom kane buru pa obeka sai wahun na nipa wotimi be kansem fi nko a na dakro wate se obeka ntokwa asem a wote se wotimi ka mema onantwi na ko ka se santini timi ka sa asem no a obebra ni dwan kura enka yesene nantwi meka asema kiro odwai ye eba ye nkonya asem a odwai ehunu wo mfaso se nantwi David kai odwai ye de problem fi ye to so mienu ye de dradra ye to so miensa ye de boasu eplapla ye to so nan odwai ye de prayer hu dwai ye de yi o man musuo ye de odwai plapla kwam ye de odwai de sonye ma bebira ano ento odwai musuo ene ye de mankodwa ya bibi memu ya kan memu ha ye akonya be ye twa na ntwe guso da ensida enti saa kasa no beka ye no enye yei akan asante ebono enfante achem enzema ya ekekabo ye akan fo no ye nkonwa tuntuma ye na namte so no akonya bielo ye twa na ntwe guso da ti saa sa woka ye no ya tem didi e mpotwa ye nkonwa e yo dwan ene de bosu eduru da bone a e twadwan e de me nkonwa eduru se fiba ye twadwan e de plapla odwe ka odwan a ye hu dwan ye de plapla ade a emfata ma ye hu entoye ye se plapla ye hu dwan enti odwan no ye hu dwan ye ni akoto ye de plapla fi ye ba nkonwa dwan bia ade bia musu san kwa hia beblese na kwa chirichiri na papa aba na ni monyama ba na nkoso aba na yedi aba na mpuntu aba na ni daso ene kroye ene sikaso ayede abe piso to kaseka obama yewura edwan kura no a ka beta na nantwie de ye mfa nantwie emma ye nwai emma ye nkonwa aka ya konwa tuntum bie ne ho a yekum nantwie guso nantwie yekuma na yekum e de aye ayi bi se ye de ma edom aduane ayede abi santai no so no na abema aduane ne dom aduane adie sebe wenu tabla ba obi anu ase obi anu ano amama so kura benum no nofo ba bia okwa wa homegie wo no ene ho waye sabia musabia nya do kontin pomu dunsini a ohia brefo onu nufu tabla ba amansan nyina wiase man nyina amanfo se yes eye obi anu ano bi enti saa asem no obeka ye no se ni tiri mo adwene mpo na esesa enye bre ya ko beka saa asem wi ena yamfa na ntwie enka se de kobo nipa abaso ohina baso na sabia musabia nya do me ni hia ni mobroni kura no empo no mesmetu ato na ntwie be me ensa masante hene me mo hia ni mobroni a me ni hwie no ente se wadaya de esombo na ga kan asem so de bona baso a enye na ntwie na ka de bona baso ene enka se yewura sante ne timi esiesi asem no a mi ankasa me freedom aha na makọ asantimem na makọ ya dey makọ bona baso asem a wose ka oka no bia na ofiri se oka na kuma pem na no be kwa ofa so ka asem ne de nukure ni enye amamre ne amane ye kwayo na wadawo ma enye amamre ne amane ye kwayo na oya bi ekase de nya dia ene adwene nyame de ba amene de me fold no ena me gina so yi me gina me fold so se ba enkyerɛkyerɛ asembisa ene nyansa se ma bakosam ne amamre ne amane ye dia eno de obia ni ho ende me nyam de me nyame de ba me ma kyɛde no ananda bo amu na moka ma kyɛde no nyame na me de no se yen kyerɛ adwen yen ka sunsum sem amamle ne amane sunsum ahintasem ade papa ne bone ho asem dia oya de ekasi de me felt no ana de oboa wona wo so ye comfort se de we out wona aye ohene kura we out wona so ye sofo we out me felt no
Ubia ene na chade ene na obi to ni yom se adoma chade obia ne ne die adoma chade obia wane die obia wane die obia wane die na do su bebre nyame achade obia wane die on me ma adoma chade no me feel de no eno die he wona aso ta me a osida na kase de oboa e ba adwene ne nkyerɛkyerɛ ene sunsum sam die a usukura wusa wontimi ntake ana me boa ana no konfo bi frɛ wo se na kase obu he o ma me ye frɛ wo pa na won kyerɛkyerɛ ene wade sua de ɔbɛn ho bia ne ho panimfo ehemfo di patitiru frɛ me bom paso nyame na me ka hu na moka sebe ohun ofa obi na beka so ho ayefe nka se me ho ayefe what you say o ho a obi na beka so ho wonti me nka se me ho o ska amanfo na beka so o ska nyo na beka so o ska fi se nkyere nkamfo no ho se wo ye de enso nkyere wonum se wo de wo enso nkamfo no ho enti sa asemu a nana doma hene beka ye ne de no kura nyankopɔ anim ni ene bro de beka sa asemu no ahwefo mo amode sa nsem bisa de bre me no nkura nie entwa yie se o wa adwene bi kura se o sakra ana ne ba no so se de sante hene be ye no na ne je ho a enye anantwie no a oso de bebre no kai se nantwie ba ka won ka bibi keke nyame de nantwie e be kwa koma no dabi eno de nantwie na be mo ne de se bia mu se bia nya ado a obi na bebi sa ase nana ade sante hene wo ka nantwie so ne abele ne nantwie sebia mu sebia nya ado a odisika tomplada enkrofo kra wo hwe wo enipa asante hene hwe wo mu university scholarships ahodo eniama ahodo a wo ye eni nipa asante hene hwe wo mu ompro 1000 me na mka kire wo ebia woni hwe dom papa na okra woni me hwe kra no sebe asemi nya asemi de twa bidi asemi wa dance onti ho na obo teacher fo abaso the whole across the country region bia eko o mebika o mebi TV emo musika o mebi o se o mkran ebi moto anamu ni ho wo kire se education eho ye dey ehia no nipa ya ade a osayeye wati ase enti esre ye na do ma hene wada wroma pa cho sebe kafrache eni ebe bi wo ne se obeka esrew papa wada wroma ya no tietia break kakra na watwentwe ne mebi so na asemi wo na wokoka na obi asebe na dwemu do na dwemu konkai na sebe wo ye jansani a wan hwe ya oba be kaf ensam findi a kyerew ifri se o se wa asenkyerkyeremu na wo mu ana ade bia wo ne bre ne tamu a ye de ka anya ne kasu no mo medasi mo a mo pe ho asem bisa mo pe ho asem bia no ma dwenkyera me dia bre wo no na minim se woni mbe ya adwene fi se ya nananom e dia bakosam ni amamle ni amane ene ye bibia abo ye bra eno ne ye mra ne ye bibia wo mu eno ne ye disua ne ye bibia wo mu enti amamle no ene bo ye ho ba ya amamle na kire de yenye ye amamle ne se Ghana ha ye asantemem oba nwale oba bema nwale bema ye de enim se wabobusudie wa ye busudie wa ya de amane buso kraman kula no onfa no yonko kraman eto klama be man fro yonko klama be ma fro klama ba na de ntro da se ne dipa wo de wo se wo ye be ma abedu yonko be ma tum wati ase oba o de oba waro yonko ba do nsa wo no abra be ma nyena eye echi wade ye de amamra ni amane ne ye bibia ti bibi ba na me oya de kase me be kire ma dwena ne be kire ade a ye de tutu ya amamra ni amane ho a ene ne ta ene ne bo abra ene ne sanka na me de hia betum na me de amawo me dase ene so de be ya adwen ko so na kase media hona obenya saa disua wi onya ne ba bia nyame mo awate bye bye ene ne dika na wo hwe ya mesra so be subscribe no share na do comment no dia to ase dia ma fefefe na asembisa bi na ante a be yiwa no nyame nchira wate no mo bai na nata no mo tidom onyu firi obonsam ni mpo kire ne nhyehyeye na pam fin ene nhyehyeye bia ho na nkunim die ne adom ne homobro ne sika ne abrabo pa enso abrabo ma ne wani nye daadaa ne daa enhyira nkan kasa enye ho me da se